Praise the Lord, hallelujah. Therefore, Onyankopɔn nhyira no nyɛ ɔkɛseɛ. Onyame nkɔsɔre nte n'anim mfa nkyerɛ wo. Na Onyame nkyɛ wo na ɔma wo n'akwankyerɛ. Onyankopɔn nkɔsɔre mfa ehunumu mmerɛ ne mma na yehu ne kɛseɛ wɔ akɔnyina mu. Ɔdomfoɔ yɛda wo ase. Wo so na wo kron sɛ wode ne de nso de akyɛ yɛn. Adom akyɛde a ɛyɛ nkwa ɛsom yɛn bo. Ɛno nti nim sɛ wonam saa yɛ soso nso ɛde yɛn bɛyɛ ahyɛ wo ho anuonyam. Wɔ Yesu Kristo din mu yɛhia wo bammɔ wo nhwɛ pa ɛne w'akwankyerɛ. Ɛwɔ Jesus Christ wo din mu ne yɛabɔ mpaeɛ. Amen. Ɔdɔfo mma wakɔ aba ne nso de ba wo te aseɛ sɛ dwumadie yi so. Ne yɛafi akenka nsɛm ho afi Yohane asɛmpa. Yohane nwoma a ɛdi kan. Yohane nwoma a ɛdi kan. Etire baako nkyekyɛmu nnum ɛde kɔsi nson no. Ɔdɔfo ma yɛntie Awurade asɛm. Ɔse, wei ɛne adansedie a yɛbɛdi akyerɛ mo. Ɛsɛ nea yɛate efi ne nkyɛn no, anaa nea yɛateɛ no, ɛno na yɛn nso yɛka kyerɛ mo. Ɛdeɛ bɛn na yɛate? Nea yɛate ne sɛ Onyankopɔn ɛyɛ hann. Ne mu no esum biara ɛnni hɔ. Onyankopɔn yɛ hann. Ne mu no esum biara ɛnni hɔ. Sɛ yɛgye to mu sɛ yɛne Nyankopɔn ɛwɔ nkitahodie, yɛne no wɔ ayɔnkofa a, ɛneɛ yɛbɛtwe yɛn ho efi sum mu. Yɛntimi ne Nyame nante ne yɛnante sum mu. Ɛba saa na ne yɛyɛ atorofoɔ, na nokorɛ no nso ɛnni yɛn mu. Na mmom, sɛ yɛnante hann no mu a, sɛdeɛ ɔno nso yɛ hann no a, ɛno na yɛbɛka sɛ yɛne ne wɔ ayɔnkofa. Na yɛayɔnkofa no nso no, a yɛne ne wɔ no, yɛne yɛn ho sɛ yɛyɛ gyidifoɔ, anaasɛ yɛyɛ nnipa yɛne yɛn ho ɛwɔ saa ayɔnkofa no. Na Yesu Kristo mogya no a ne dɔba baako pɛ, Yesu Kristo a ɔyɛ ne dɔba baako pɛ, ne mogya no ɛte me ne wo yɛ ho efi bɔnesu nyinaa mu. Ɔdɔfoɔ, woyɛ asɛmdɛ. Kristo Yesu abɛyɛ ade kɛseɛ ama yɛn. Wama yɛ saa akwanya yi ama yɛn nso so yɛtumi de akokoduro ɛne nam yɛkɔ adom ahengua n'anim. Ɛberɛ a yɛadwene yɛakoma ɛmmu yɛn fɔ. Ɔdɔfoɔ, sɛ obi bɛfa Kristo Yesu a, sɛdeɛ yɛnim Bible ka kyerɛ yɛn sɛ ɔyɛ hann. Ɔyɛ hann. Esum biara ɛnni ne mu. Onyankopɔn yɛ hann. Ɔdɔfoɔ, ɛno nti nea wate no, bɔ ne dawuro na ɔfoforɔ nso ɛnte bi. Yɛnhyehyɛ yɛn ho nkorane. Ɛntwitwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ɛne nnwuma pa mu. Na nea yɛn nante twitwa, nea yɛ esum nnwuma deɛ, ɛtwa sɛ yɛyi firi yɛn mu, ɛfiri sɛ Honhom Kronkron wɔ hɔ sɛ yɛn boafoɔ. Bible sɛ anka ne na yɛyɛ esum, nɛnɛ yɛyɛ hann Awurade mu. Nti momma yɛnante sɛ hann mma. Yɛnante hann mu a, ɛna ɛkyɛ sɛ yɛne Onyankopɔn ɛwɔ ayɔnkofa. Na ne dɔba Yesu Kristo mogya no ate yɛn ho efi bɔnesu nyinaa ho. Nti ahoɔden a yɛdidi bɔne so, Nyame Honhom Kronkron ɔyɛ krado sɛ ɔde bɛdom me ne wo. Kae sɛ obi wɔ Kristo mu ɔyɛ abɔdeɛ foforɔ. Nneɛma dada no nyinaa atwam na biribi ayɛ foforɔ. Nti Honhom Kronkron kɔ so a ɛyi yɛn atɛn ɛne yɛn kasa ɛwɔ nneɛma bi a ɛnsɛ mfata n'anuonyam deɛ no, yɛdeɛ ne sɛ yɛbɛgye atom. Nneɛma no kwan ma no ayɛ yɛn ho adwuma. Yesu Kristo ne wo bɛwuyɛ no, sɛ nka nnipa ntimi ntena ase teneeyɛ ne kronkronyɛ mu a, nka ɔmmɛwu koraa. Na ne wuo no aba abɛtɔ saa akwanyadeɛ no ɛde ama me ne wo. Kyɛdɔfoɔ, momma yɛnka yɛn mfomso nkyerɛ Awurade. Na yɛnka nkyerɛ no sɛ ɔndome yɛn ahoɔden a yɛtumi ɛdidi bɔne so. Na esum ɛne bɔne ankata yɛn so. Na mmom, hann ɛne tenenee ɛne kronkronyɛ akata me ne wo yɛ so. Onyankopɔn dom boa yɛwɔ wiase a
adekye bia na emu yɛ den na nneɛma ɛsɛ yi mu. Awurade adom no agu so ara ɛdɔɔso. Ɔde bɛdom yɛn, ɔde bɛboa yɛn na yɛtumi gyina ɛkɔsi awieɛ. Wɔ Yesu Kristo di mmɔdɔfoɔ kyɛ asɛm no na wo subscribe nso abɔ mmɔden na yɛ ne saa na yɛhu Onyankopɔn kɛseyɛ sɛ teɛ. Sɛ wotie me ɛwɔ TikTok anaasɛ Facebook anaa baabi a subscribe ɛwɔ YouTube channel no nso. Onyankopɔn ɔnhyira wo bebree. Bye bye.